Chira, Yadamati, Yabe, Obiarani, and then you would do them as I have said. Jesus, Jesus. It's in your way, Mama Fimu Midawasi. Erati. Yawaya Maya Fimu, Yayiwaye. Sidanyamye. Ama Osaswa. Mayaye. Mayaye Shiraya Swe. Yadawasi. Yadawasi Yamye. Ama Osaswa Yaswe. Ama Osaswa Yaswe. Ani munyam ya wodi ya Rade ye wase mo ayanka ye peja wodi ye waka yina ne se shiranka wodi na ne ye kan yina ne se ni munyam se aya wodi ya sane ama dwina ji wo ye yi okronkron yini o wa woni ne te da wase so ma ya su ya sebi o ma ya kwa ni yanka wodi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ebremo yama atiefo nyina akwaba wana wotie ye efri Sompa FM 93.1 Kumasi, Sompa FM 106.5 Accra, Sompa Facebook ene Sompa YouTube enyina nyame enshraw na nyame enyo bibiara ekese eni die mo die kanese enyi wafidie ni mfiri ha ene ye ntena enkosi awieye na nne nyame akwa wasiesie no nyame difo a wonam no so ama adofo bebre wona no wani da so asan enne wonso oya adefo wonso waya atitiri no nsa nyame difo no ewa ha se nne nyame befa no so ama nkunumdie ayeye dia. Amos chapter 3 verse 7 Bible ekasama yeti ase se nyame nya bibi age se wadana di e de akire na difo na nne nyame akasa aguni difo asum nyame ene ne difo akasa wadan bibi e de akire no se nne obefa no so ama atiefo nyina ayenhira enti ane yentena enkosi awieye na wo beye enhira ebre de yebekọ nyame difo enchen na yama na kwa aba nyame difo enne enwumrei atiefo nyina etio yema akwa aba osafo meje so na mompo motisen na radio atomo oma ehwe ana ayabosome foforo onyankopon ade achemi no mienu ana ya 1 August wa wo hwemi a wotie me ana aya CEDAR somsronko a e wasa ye de ma onyankopon no kwasem efrisa 2025 bosome enson ya atwemu eye nnora ebi amfa na hogoro ye shafi ase no bi wa pomoden pa osofo ahwefo ne etiefo ene wakadem ontime nante ye shafi ase no bi ho den aso ene ohwemokyere obi hweme obi tie me ye shafi ase
de obi bo ho pa ye sen kamento no eno na ato no enti David said de misuro no eno na abamisu enti enne se radama ye hu bosome a etoso nwotwe ya awasa ye de nimonyam ni nyina emawrade na nyawrade ena ebo awa eye hwan enya awrade na hu mobo a eye hwan enti sabre yi de eye CEDAR awa na ye de bramo ewo fidi kase yi so obi mfra obi na obi so mfra obi se CEDAR awa na du nyame akoa no nyame somafo no wabasa one nyame ma behia nyame ma nyina hia wa fidi kase yi so na ya che nyame asem ewi a ya bompai na de nyame aka fa ho sebra asase so be ye be som no na on hira no de awrade aka fa ho nyina ni nyina be ye dan ebebem o se aware mu hira ye ma onyankopon de dom ne ma yes and awrade ache obi aware mu hira mienu miensa enan enum nsia edu ne de chance ansobonefo no person say no de awrade aka ne bebem amen obonefo no nyuma nyina be ye okwa amen and they found phone na frobi na culture ne say on fa ne video no to SOMPA TV announce SOMPA radio announce on share e wo Facebook no so mon so amanya akonya wo Facebook no so enne mon share link no emfama eye mo namfofo ni nyina se enne anoba ye den enne ye 1st August bo so me ngotwe ne da di kan ene ya betu bosumi nyina hye radensa me gidi ma o se bosumi ya wonhira bosumi amen bosumi we ya wadansi die bosumi amen enti mon sha link ne frobi na obi so frobi se ebra na so yes se ya ko odoma hwenwa nanim na ya ko gi nyankopon se mon hira de atosum mienu ya ba efidie so a eye CEDAR awade ye de bra mu nyina ne se ehifa na ye janom nyankopon no wo osofo ye se ye beko yenchi from January ba obi tu onu ankasa ne kawo esesa ne magum etoda na nipa wura fi won ho akropon ya daba akropon kwan so ka kase bi bobo aban o wa binsium se sudu obi yire obi kunu obi ma wo nyina ewu enura ade na esi ye say di nipa mako dunsia na ahye fom dakro omonam nyina atete mi bisa o say efri sabre su ko si December wo so de na wo wanim say awrade amfa efri soro mo soro osofo anhu mobo a wo so bibi betimi ato anto ba betimi ato betimi ato yire betimi ato adwuma ye ni enu nti ana enne ye fra wo say bre ti sey mu no enye bra ye didi agoro efisa bosomi a ye fra ne se bosomi ngotwe agasi impo no se efri sa abere kosi se bosomi no be kwa wieye no 31 days yi betimi atwa no mpo no eno kura no so ya asem foforo eno ne ye se awrade ho moburuhunu ne awrade ho adoye ena dia ye mpa ba ko pe osofo ene nsema ye ba ye se hifa na ye janom nyankopon no wo enti Jeremiah chapter 29 verse 11 no say nyankopon se onim adwene ko a odwene wo ye ho ene abosome nwotwe awrade ma na dwene kro na odwene wo ye ho no awrade ma nya dan emrem o se enya musuo de enye car accident enye robbers attack enye fire outbreaks enye yade enye ka na embom oso be ma ya wiye papa ne ni da so Jesus nyame ma ni ahwefo amohwem on hye no so obu abosumi bia se ne yira anyare a ni kru be yare ana ne ma be yare ana fidi ode ye adwuma no bibi be bu wo ho na watam sika kase ne bere ni fifre sika no ode akoye sa ade na wabere egu enti bosome no be kwa wiye no na nipa bebere ya bere egu enu nti ena ene yese ye ne nyame ma ede bosome ebe kwa awrade nim sene ye ba ye yi point baako semfo baako ne ye gina so na de abom pai ena point a ene ye gina so na de atie nyame asem na de abom pai ye commit this month unto the Lord
commit this month unto the Lord. Fabosumi way Esha Nsa. Mami a wo hwe me, papa a wo hwe me, abrante a wo hwe me, ababa wa wo hwe me. Di ono akoba mpa yempo a wo ba. Na wa park car no kura esi baby mpo ena car atete ne nam yi. Na won so a wato bone mo tintan. Won so be wi o sen. Enti na no Yesu kan say so no ye dua mono mpo ye di ye ya ne de a na ye dua wu ya ne de ene ye nue na ye nyina yie. Na de ba ye so no ye den eso. Ono Yesu ono ye nyame ba. Se ni patime tena se bopo. Se ye nya de ye nkunu. Na ti o se asofo mpanyimfo etena se to agina. Se ne be ye obefa nyansan kwan so achi Yesu akuno. Na me no mi no. Ena pobe na ye bo. Pobe na nipa bi bo fa ho. Ena nipa bi o mo tena se kabre chechirefo. O se obonefo no onao. Gisa onya atofo bi moja. Eno mansa. Ena pobe na ye bo fa ho. Enyuma mu. Ena ye ba sa ye de boso me nyina ba sha Awurade nsa o. Boso me ne nche ba na mo nsam na ya dan. Edoso. Osofo ye nkomo mo a eno mo ne ye som ewo Facebook na kwaba. Eye mama Aisha Dauda ewo so inshiraba wo so se mo fire. Yankopon shira me ne Facebook na so aye hye prank gina so inshiraba gina so eso aye hye. Bo ama lesson so gina so Mami Eunice gina so Sana Frisia Nchuwa gina so Osman Wasinga gina so Noble Queen Hamdi gina so Sanso na Suma ni root gina so Sir Ralph gina so Osofo Linda Owusu gina so Michael Chei Manu ejina so Edith Amwa ejina so Thomas Abanasi ejina so Ajaman Elvis Lydia Akanwe ononso ejina so Mame Efia Pokuya ejina so Bismarck Avio Abasagi ononso ejina so Becky mu nyina ejina so Oba ejina so den ena mo am Facebook no so nyina mo share link no na mo fa mo comments nya den emra Michael Chejina so Manu jina so na momonya de mon share link se ene anobaye hye Frederick Boache mu nyina juna so na ne eja no eye tutututu ankasa tete bonfire no bi na na ebe service na empire ye be bon anu wo hye amen ene ye ba fidie yi so pe osofo de eye ne se ye mahwefo na etiefo asote se ye wonuama bi wo age se Awurade bem ene osofo ene obi wo hospital Obi at the hospital more than 6 years, 5 years, 2 years, 1 year. And so the problem 90 minutes of. Obi a yare na betra no so. And so the same yare no eba no so no. Obi de na etu ayira medical doctors man no edro no mu ye no yare no ko. Obo mpa ye no yare no efri no so. And so obi de aka no so. The enti ohia nyame ene obi da life support so. Ye the ventilator and I see obi so. Ye the life support I see obi so. Ye the oxygen I see obi so. Obu wa de bia je so no maduro. Wa no maduro a owu. And so bo the whole of this year on no maduro da. On call hospital da. Adentia. Obu obo ne for na bo ho posenia. Onyankopon bi sa hiobu se. Wasan ya adwene makoa hiobu nso ho. Enti yade ya onyankopon soma Amos ba Isaiah so onko kancho ohene Ezekiah also ohene nyankopon yi a kire me say yade aba wo so eyowu yade enti obi hwe me yade na aba wo so no eyowu yade obi tie me yade na ebo o ma no ukru no oye no eyowu yade udidi agora yade no beku no nokwasem obi hwe me obi tie me yade na aba wo so no eye ka yade osofo beti yese cancer yade akese ndroji se ye kra from my foforo so ye de moja sample eko South Africa ye ko hwem fidie mu eno na ye ba fidie so ye se nyame ye yaresafo enti mo amanya akonya memre da ya mo hwe eye sida awa na mo hwe adanse no mo hu sa manfo bebre kidney stones yade a ye dikre won ye bo mo mpae mo si ya obi se papa mama akwankire eko enu ti na me se sida awa hwefo ne etiefo nyina me baso a
obia mfa nkyene sort ensie fidie no so na ye na be hyira so ama kyerɛ de wo fa nye na adanse pii ebefiri aba adanti na Nyankopɔn ka sɛ oni ma adwene ko a ɔdwene wɔ ye ho enye musuo de so obema ya wie ye papa ene ani da so Nyankopɔn se ense se oni pankontena se Nyankopɔn na hyehye awade ɔsɔfo adanti na obi abusua nyina ware asɛm ayɛ den okɔ den obesan ya ba ahyenso de be na ye de ahyew a Yesu be pepa ya still ekoso Colossians chapter 2 verse 14 the asem na twere sem no ka wo ose ade a ya twere afa ye ho no Yesu edi ni moja ne be pepa enti obi a wo hwem ya wutie ye de na ampepa na ebusuam bo ya hyem nso se ensese munyini che kwasem ebusuam bi ya hyem nso se ensese wo ye adwuma eso aba aso de na Yesu ka no Matthew 5:13 o se wo ni asase so nkyene enti wo da wo no yira ye mfa wo nya hwe ene ye mu bebe ye da wo no ye dan yira eno nti na ya ba fidie so se no be bompai osofo bi abra ni moja ni o obi hwe me wa abra ni moja ni onye kwadwofo wanya sika no ba ya one ne ma one ne kunu one ne yire ombedi bi no hwe yade abeto no so osofo odia na oni obi a oyare diabetes entrada edu type 2 ni nyoma nyoma kona de ebo pane na ye kyerɛ aduane esese wudi ya yesusama to da bode na yesi etwam se mienu eno na esese wudi na we sika wa brenye nyina yade efa oni padua no eno na ya ba fidie so se Bible say uji tuma Yesu so ahye ye bo se ono ne ye yare de ben safo o se ni man tampia no mu eno de sa ye yare wa enti Yesu man tampia no mu se afan nyame ma afan Jesus nyame ma afan Psalm 90 verse 10 o se nipa mfie nkwa na no kra ye dioson enti na nkra na o mo wudi o wanyini wo mu na ye 25 enti we susu ye nyame akwan tabi efrihifa enti bosomi we dien ene ye pese o se wo da wo no yira ye na ye de be hye nkyene na ti enu ti na Awurade asoma me ahwefo na etiefo enti na mama mfa na mpa ebo no nya dan edi agro e na osom ne osom kase e wo TV so obi bia so o hwe me amunim sa efia da di kan bia nso so watch night koso no e na mi e bia di kan a watch night mi fra fidie so a mene team ni nyina ye ba so de dem enti enya wa adwen se ye wo TV no so no ye wo nyame ma ye ni omo ya so de wo TV so ye wi a nyame ma so asan hia dom so ye kwa akoye enti mu a mo hwame amokwa asore dem ko na meba bebo enkyere so mpai wa asore dem na weni de ya ye sum Facebook no so obu owo man foforo so obu obabi owo no ene omonam eye direction wo eye woti adanse no kyere ya tie bi o se papa no mama akwa obu o nsi okeke na me boso mpai man kwasem na yade a eye owu yade obu o ha before and after oba or the test ni nyina ba ebe kyerɛ wa so fi before and after and na die na me pasa me ka kyerɛ wa wo hwɛ me osofo yentie Colossians chapter 2 verse 14 no o se sen o se na opepa ye nso nsa no atwere o se opepa ye no ansa no atwere ye na e wa ahyɛde no mu a etia ye no na sendua no ode kɔbɔ ye na sendua no ode ye ho kɔbɔ ye no na ode yi afiri kwan na ode yi afiri kwan mo enti osofo on se me hwa se me ka kyerɛ o se abusua bi wɔ hɔ a ahyɛde no mu nsa na atwere ye a ya twere afa abusua yi ho ne se ensese abusua enti me som nyame yie ɛkɔ heaven udi adanse se odehye na owu ye no adanse a yedi afa no ho nyina nya no kore ote ase no yese obi wu a yenka na chide ben evi asafo na kasa gitum se asodo no kora no ma ne yie anso no asodo no di adanse yese ye nua ya ene no som no obo ne ho moden oba asore sa nua ma edum na se nyame ma ye wo hwame no so ye ntoro se na nipa no se tia na wa se yedi ne ho adanse yedi ne sa pepepe no cancel osofo ene fia dai eye chia ya fransa yonko dofo nyina meme da kohwefo
obi ochire ya hye homeda so obi onko homeda memene da otifie onko anso owu pa obo nse na yakodi ne ho adanse kwasiada ye kase kwasiada ye nua obi okro asole kura chaache anso wu sese ya na abusua ba na modehie no dafo ti wo say ye di adanse ye kirem say ye dehie bosome nwotwenie onsi asole dan mu da asole ni nuyo ye nua ma bebere ho a onye na obetie ye na se no so de esua se de menua no ote ase no obesi da asafo no mu no okọ Pentecost no okọ Roman asafo Methodist no na suban a odi no Kwansem Bishop nipa bebere wu koburu sanjem efrese abusua no ya hye abusua no nso se ensese abusua no timi ya dan eka no kore te abusua mo owure mantoro ntoro fufuo panyi twa nkure twa bia de ho agi mo asofo nyine twa enti no ene aba se ye wenti na Yesu ebewuji yenkwa enti yenti ene de enti a ye bompa ye ne se bosome ncha ba o anso amon sem no edoso enti ye de bosome ne be hye nsa de enti ene me bo nkyire so mpa ye ne se kana anya bone anso se wo ka twere sam o Genesis chapter 9 verse 20 to 27 na Kena papa na akoye bone anso so hwan na edome no no wa akwa dome no o se Kena be ya nkoa mo nkoa na no me na pam na edi wonya enjobu wa onya mfomso ebusua no ma de bi ena edi wechi eno ntina ye ba be bom pa ye gu nkyere se Yesu se ye ni asase we so nkyere enti bibi wa busua no mu a ensese ye den ediminya de atoso mienu ose montwere mfa brantie yi ho eye Jeremiah chapter 22 from verse 28 to 30 sese ni nkwa na obedi na asase so ensese odiye ewo nenem ensese onya yefuru so ye den ewo ba ensese obibi obe free na se na busuani bia so ediye enti die na enne ebusuembo ensese mu che ensese mutimi som nyame dabi ensese mutimi tu kwan na simu yie yes eno ene ese ye di ho dwuma ye de bosome no be kwa Awurade enim enne point aye gina so no nyame asema ye gina so ye Psalm 37 verse 5 and Genesis chapter 28 verse 20 and 21 ye kan wie ya na ye bompa ye kese mienu Psalm 37 verse 5 and Genesis chapter 28 verse 20 to 21 ye ntie nyame asem fa okwan hye Awurade nsem wa o hye me fa bonsumi we nyina hye Awurade nsem na fa ho to ne so na nya gidie wa Awurade mu na fa ho to no no na obeye na onyankopon na bonsumi we nyina o say commit your way to the Lord trust in him and he will do this enti sayenti mi afa ya kwa na hye Awurade nsa bonsumi we ya adeboni bi betimi ato ubetimi atu ka se wo ko anso so onkoduru oba beka se okosuku aba oba beka se okọ adwuma ba oyire se okodwa aba wanhwe ya onkodu obeka se okọ akoda adeboni bi beto no enti ene mayemfa bosome ne hye Awurade nsa o bosome ncheba o amonsam no doso o Jesus Genesis chapter 28 verse 20 and 21 na Jacob ehye ka se Jacob shebo ka se Awurade Nyankopon bedi machi ahwe Awurade mi tu kwaye akwantuo na mi tu no eye Agas mu akwantuo Awurade bedi machi ahwe me so okoya me ba betu ya na wa mama aduane media ni atade ma sha na wasan me aso na Awurade asan me asundwe mu na ba ma jafia no de me ba ma jafia ene Awurade beye me Nyankopon amen osofo amafo de omo akwan hye Awurade nsaw memfa ho tu onipa so Bible say no menka oniku de ne ho tu onipa so na inshiranka oniku de ne ho to wan asafo Awurade so
ene kasa urade Yesu Awurade Yesu bosome ncheba bosome ncheba anso emonsem no doso Awurade me da wase efre bosome edikan January efiri bosome edikan January ebesi ene 1st August me da wase ma me kra me da wase ma me busua enye nipa nyina na anya ne seye senya manya ni ebi ewuwu ebi ntimi nsore nante ya deposit ebi body wo mortuary ebi body wo mortuary katramada ya bodwam enso katramada ya bodwam moja ridi ye mu afrosania na moja ridi ye mu afrosania ena nwumreji wa ye ye wa no na da urade aseka asafa urade oma ya de animonyam oma ye fie mu nyina akasa sidan kawbi akasa animonyam kawbi akasa na sen kawbi akasa tuntum kawbi asafa urade afie wo ni na diye wa ma sa wa di kunuma ma wa you must say no wa you must how and that day I have first August Kristo wa ma ya ye water nsefua akasa sada yodio akasa animonyam yodio akasa tuntum yodio bebre no bono kontisaye wa hani amade wo susa mrayen so wa say sa mrayen so na so urade wa mo wontu mo pa mo wa mo wontu mo tu ama wa mo nsisa dia wa ana wadi ko na maya wa ma dia na ma wa ma de na se ma wa ma de tuntum ma wa ma de kansa ma ya da wasio so wa da wa he so wa he ya busia so wa you was so free akwam wa ya re da free akwam wa ya mane free akwam wa you was say free akwam wa de ya container in the name of Jesus Christ. More Facebook no type say God I thank you for my life type say so the radio asema okra empire boy di kan kasa urade Yesu o say yemfa ya kwansha wonsa na wona wo beye bosome agasi adeboni bi ewo mu etia me ma busua mi kru ne meyere meduma yefo Awurade mpangu ma me masafo ma eni sida wa ahwefo ne etiefo Awurade mpangu ma ye Yesu demo ye wa no na bompa ye Awurade bosome Awurade wasansi ya fo ya kansa na Awurade wala obaye ya bompa ya tiefo nya ya hwefo nya wana wo so ye tiefo wana wo tie wo afa onyina so Awurade nsa ya do onyina ba Awurade wani so bone fo tsaye wo bone fo na jiru wo bone fo na pa e tia wo ma wo se ye biara e tia wo ma wo so me agafu no anadi ye tutam anadi ye tutam Awurade wo fi aprefa na be ya prefa ya nyaduma ya ma body biara wo fu wo haw wo ruo ya redam amania ya tutamo ya sano wo tantom answer wo yes ya bona fara sese ete ya busira you want sese ete ya busira you want sese ete ya man you want sese ete ya safa you want sese ete ya adofo ade yes moja anya tuwade anka ya seni nyina ya tomuta wo yesu demo ya redom biara wo ruo biara wo seye biara amanie biara wo wase biara wo haw biara ati san biara wo yesu demo wo jantoma ya sano bona fonya bona kile ayo tia ma bosumemo agasimo ya wasise samra maso wo yesu demo ala do jantoma
Your boy yes to them. Your boy yes to them. I want them a body beer. Sana dance. Sana dance. Sana dance. Rojan Toma. Rojan Toma. Rojan Toma. Samuel. Everyone here. Everyone Madia. Everyone Madia. Everyone Madia. Well yes to them. Yes to chop on us on them. Once it's here, once it's here. Rojan Tomo. Rojan Tomo. Rojan Tomo. Rojan Tomo. Everyone body beer. You're punning them. You're punning them. You're punning them. You're Sama. You're Sama. You're Rojan Toma. Hold the fire. Hold the fire. Hold the fire. Hold the fire. Don't come out and say Jesus Christ. But some may guessing a 31 days. And so a software. I have for Yamema was shaman. Yes, 31 days will be besu. yes. And nona obi back up nipa back up and the mammy answer. The woman, I'm at it. Or suffer back on the mammy. Jesus. Yeah, bompire nubium. O say at the bonny be at 31 days. Yeah, Pierce Emra will fear her. Emra will do memo. Emra will maso. Emra will so. Sign on. Casa Radi Yesu. At the bonny be at the bonny. I am Frere Radi. I am Frere Soma. Samra Meso. Samra Memaso. Samra Mekruso. Meireso. Mejumaso. Masafo Maso. Masafo Maso. CEDAR hour here for. CEDAR hour here for. Yes, sign on. Yes, sign on. Sign on. Sign on. Sign on. Sign on. I am fire with you. That's one day. I guess supposed to be already a vampire and the body piano. One for that master. After two, Samara will muscle. After Fosso, Yato, and the other. Yes, sign on. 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 You're born a dummy. Well, yes, to them. And Sanko Bonafonso. And Sanko Bonafonso. Well, yes, to them. Well, yes, to them. Well, yes, to them. And the other. Soon, yes. And who yes. Upon the Philipia, Samra Maso, and for Su, and for Saya, and for Mania, and Maso, yes, I know, yes, I know, Jesus. Cause any evil agenda in this month, I break out. Any evil agenda in this month, this August, I break out. I break out 3 times. I break out. More Facebook I'm on type I break out 3 times. Paya tosum yen onyamfa wonsuo no documents no go fidie so CV onuama obabi owu obabi akronsam ne saka na fagu TV no so na empire na ye boya no erade bogurem hallelujah also from paya twa tosum mienu a ye bo so me bi wo ho a e nhira boso no adenti na nipa bi di adanse a wo de ontimi ni bi adenti na nipa bi ton a na ye to adenti na nipa bi nya ayaresa adenti na nipa bi nya awo according to Luke chapter 1 verse 26 or say bosumi bi ena onyame sum obofo Gabriel from heaven ma okwa akura bi ase ko Mary nchen ko buano ko ka chese radiano bosumi bi na rade sum obofo Acts chapter 12 manu ko efiase prison yard manu ko yi obi eye den efri owuo efidie mu efri Herod ensem but so me be no nyame sum obofo Acts chapter 10 so obofo no nko Coronius fie no nko hira Coronius ni fie adenti na boso me yen so ade papa ntibema yemu bebre ye ton aye nto bo aka kra me o pesika ya ade nyame yen senkyere ni nyankopɔ ene ye frɛ ayaresa ka sɛ awurade yesu boso me we fra pomoden fra yaresa fresika fra mpeja fra shabremo aboafo fra kratam adansidie visa adansie documents bia wa ban abrochire Ghana me fra adansie sabosumi Erade kaime Erade ya madoye bosumi ya bie wanu na bompa Erade ya wadoye ona Erade peja bosumi Erade kawo Erade bosumi agasi ya wadoye wosi ye bisa
yɛnhyehyɛ deɛ bɛha awurade yɛbusa wo hɔ ɔdom yɛbusa hɔ nsira yɛbusa hɔ mpagya yɛbusa hɔ mfidie sɛ nsa no ma so bosome nsa no ma so bosome amra na so bosome amra na so kyɛkyerɛ nyɛ ɔma do mpagya mɔ yɛ ma ayaresa yɛ ma yɛfra yaresa yɛwɔ yare yɛfra yaresa ɛde ma no ayaresa yɛbea ayaresa bɔ yɛ fie ayaresa bɔ yɛ sɔfo wɔ yesu dɛmɔ wɔ yesu dɛmɔ wɔ yesu dɛmɔ wɔ yesu dɛmɔ yɛfra sika yɛfra numudɛm yɛfra adwuma yɛfra mpagya yɛfra mpagya yɛfra mpagya yɛfra yɛsa yɛma kɔpɛlɛsɛ awurade fatom hɔ kɔsɔmi akɛse wɔ yesu dɛmɔ wɔ yesu dɛmɔ wɔ yesu dɛmɔ wɔ nsira ɛnipa wɔ surubosuo ɛnfɔɔma wɔ yesu dɛmɔ nsira nyɛ ɔmadio ɛnipa nyɛ ɔmadio. Jesus. Shout amen 3 times. Amen. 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 Patient mon share link no Yakopon Shram. And also for Matthew chapter 5 verse 30. O see any asase so nkyere. Wa wo hwe me a wotemi bi sa wo nkyere no wo he. Sa fe na wo hwe ya pankyere bia e beba so mpae. Na me pese ye bon nkyere no so mpae. Wo nkyere e wo hefa. Yesu sɛ wo ne asase so nkyere no. Nkyere ni gyina ho ma destiny wo hyebre. Ye mu bebre ye hyebre no so kata. Ye man hyebre so kata. Eno ho adwuma na ye no. Obo ha nyame amfa wo ma asase so sɛ o ma no meye dan. Emebre O ma na brabo hyebre mbe sei. Ye ka sɛ wi numfo nie, kokefuo, adwamambofo ne, kobofo no no. Nyame amfa wo ma ema wa benya din foforo. O se Elizabeth ye friend so o de oye de ben oboni no aso Elizabeth ba asase ne nkyene na yeden ayera enti no oboni ayeden abeto no kasa awurade Yesu yan nkyene eye ye hyebre adwuma nkyene madwuma nkyene ma ware nkyene me Kristo sumu nkyene ma kwantuo mu nkyene awurade manim pie o se sɛ yan nkyene ne yira ye ebehwie egu fam amani petie aso pamfa ye numonyam nya hwe wo Yesu demo awurade ma yan nkyene no hyebre no Yesu kan ho asɛm no empie wana na bompa awurade wo se ya bi asase so nkyere na sɛ yan nkyere no yira ya fa ya nya hwibie ma awurade ya bompa ye wo Yesu demo sɛ wo daw biara ɛwɔ ya brabɔ ma nsira biara ɛwɔ ya brabɔ ma ɛnipa biara ɛwɔ ya brabɔ ma na yira ɛnade manipie asafurade wo kaye ti aboye ba asase so no bono fande ne saka ama sabotaye no ahwe fama akusa wo Yesu dem na botaye ni pie ya down ni pie entra ni pie ene pan ni pie opoja ni pie sabra ni pie wo Yesu dem kadabo sadabo rapapa la palapon sadaba radaba kadaba. Jesus. Shout amen. Amen. Also for Matthew chapter 5 verse 13. Ahwefo sabre baby a wonkyere wo bia wo bepega. Afena me ba be ye declaration me ba be hye baby bi wo bia. Se obi na aka no me nsem ato so. Obi na agba odua wo wonchi. Abusuan bi na wo firim na bibi wo ho. Se owo ya hye wo owo ahye so de. Ya hye won so se wo onya ba. Senia Jeremiah chapter 22 kano. Se ya hye won so se wo onya ba enne. Sa de no ebe pepa. Ube wu ntema ebe pepa. Jesus. Osofo ye nche nyame asem. Money asase so nkyene. Money asase so nkyene. Money asase so nkyene. Na se nkyene de yira. Na se nkyene de ne yira. De na ode be hye no nkyene. De na ode be hye ne nkyene. Enya mahwe bio. Enya mahwe bio. Jesu ohwiegu. Na nipa tietia so. Jesus. Ahwefo a mo hwe me a mo tie me. Awurade asoma me. Sompa TV so. Yes Lord. Se onfa me so. Manipa bi problem a enti ontime nsom nyame no sa problem no ntime nya den and solve
ɛnɛ obi hwɛ me obi tie me ɛnɛ ɔhaw ɛne amaneɛ ɛno nti ɔntimi nsom nyame obi pesika onya bi ɔsɔfo ɛnyɛ sɛ obi nya adwuma o obi ayɛ adwuma saa nso so onya sika obi wɔ so ɔnya nipa nim animonyam o yɛhyɛ no bɔkoro anyɛ dan ɛnɛ panyi bi tie me di bie bi wɔ hɔ a ɛyɛ ɔno ane di bia ɛfiri sɛ wabrɛ yɛsɛ di ɔbrɛ na ɔyɛ dan odie sɛ yɛ ɛwɔ politics mu ɛwɔ aban adwuma mu ankorankora adwuma mu position bu ɛwɔ sɛ ɔno ne yɛde ma no anso so position no yɛmfa ama no ɛno ne yɛbɔ mpaeɛ sɛ adeɛ bi a yɛwo dea adeɛ bi a ɛsɛ sɛ wo nsa ka ɛnɛ adanseɛ pii na ɛbɛba afei pagya wo nkyene no me ne wobɔ mpaeɛ pagya wo nkyene no kyerɛ Awurade kasa Awurade Yesu o se yɛne asase so nkyene ɛyɛ Yesu wo na wokaeɛ enti ɛna anwummerɛ yi ɛna ahomakyen ɛna awie yi anadwo yi mepagya nkyene kyerɛ wo Awurade deɛ woka fa nkyene ho no a wode toto yɛ abrabɔ ho no ma ɛmmerɛ mu ma me kwaku ɛmmerɛ mu ma me ma ɛnyɛ wɔkyena ɛyɛ seseya afei megyina nyame asɛm so ɛwɔ Matthew chapter 5 verse 13 obi bi a wohwɛ me a wotie me a wonkyene ayɛ nyamesom nkyene ayera na Paul ka sɛ papa mepɛ sɛ meyɛ no mentimi nyɛ nyame a mepɛ sɛ mesom no mentimi nsom mebɔ mpaeɛ sɛ adeɛ bi a ɛdi wo nya mepagya wo nkyene nkyerɛ Awurade sɛ saa deɛ no ɛnsɛe o Kristo som wo nyamesom nkyene no MPA amen obi hwɛ me obi tie me adeɛ bi a yawo dea position bi a yawo dea gyinabea bi a yawo dea dwuma bi a sɛsɛ wodie adeɛ bi a sɛsɛ ba wabra bom a adeɛ no ɛyɛ firi wo nsa Yesu sɛ wo nkyene no yera o onya ma hwe biom ɛna baabi a wohwɛ me firi bi a sɛ yɛ Europe sɛ yɛ Asia sɛ yɛ America sɛ yɛ Australia sɛ yɛ Africa sɛ yɛ Ghana sɛ yɛ Accra sɛ yɛ Kumasi sɛ yɛ Sunyane oh region bia oh shami free bia won kyerɛ ne mmara wo hyabra no pie wanum onyam no mmara obi bia wo hwɛ me a wotie me on kyerɛ yɛ wawade on kyerɛ yɛ wawo on kyerɛ yɛ wadwuma ade biara ɛsɛe saa nkyene no ɛna me hyɛ sɛ on kyerɛ nsa mmara on kyerɛ nsa mmara de ka beto no so de obi bia lɔko obi sika pudu akodi baabi obi ade efre ne nsa ɛna sɛ wo nsa ka o yɔdefoɔ ɛnɛ saa nkyerɛ no baabi a wɔ bia ɛna me frɛ sɛ mmara amen nyame tumi ntwe mmara amen nyame ahoɔden ntwe mmara amen asase so wa ma asase we so kwa oba asase so ma botae Jesus Awurade ma botae ne mmerem amen okru botae ne mmerem amen oyire botae ne mmerem amen oma no botae ne mmerem amen osuku no botae ne mmerem amen politics na o ye ne botae ne mmerem amen ohine wo botae ne mmerem amen o ohima ye o hwa me o botae ne mmerem amen osofo o hwa me o botae ne mmerem amen nyankopon kan First Timothy chapter 3 say ko be fast of dwuma ka wa fa dwuma papa na adenti na sofo bi huna mane Awurade ma wasam a wo kan emere ma wo amen o ma nyame adwuma yafo o mo nkyere ne mrae o mo nkyere ne mrae o mo nkyere ne mrae amen afei Awurade utie me da ye frɛ busua hodum ɔman ahodum abusua bi ufiri mu a o bibi da fi ho bibi da abusua no so sɛ fi afɔ de saa me gyina nyame asɛm so wɔ Acts chapter 2 verse 40 Peter kan sɛ moma yenyi mu firi enema busua kontontwe mu adeɛ bi ada busua no ma edi wunya adeɛ ne sai amen nyame ahode mbɔ nwura unkyire no mu amen nyame tumi mbɔ nwura unkyire no mu amen ade bia ya ye tia wo sɛ ona nanom na ayɛ mfomso bi sɛ wankasa na wayɛ mfomso bi sɛ wabusua na ayɛ mfomso bi asafo awom na ayɛ mfomso bi ade nsonso asobɔne aba efiri sɛ yɛse ekanko na yɛ bɔne anso so Israel man no di kugo wɔ ɛnɛ
the Rada can find Chine Embre Mount. A Rada the all can say, Namima yam Peja and Chine, na Mishra Sumanya Memma, na dear Bia, a Sessa or Massacre, a dance be Pimo, a Rada and Name that was sick, and ne 1 month, yes, sir, direction, a Rada Okano, say, Unim, I don't crowd to away. But so me, I guess, and I first. My money, sa dance, I dance any pimra, the autumn yento, or you so in China, your toy yento. Amen. Dear, they did as wasa, or you so in that's one mara. Amen. Your old or you so in China and Quamara. Amen. Dear, the baby yan there, or you so in China and funny dibia mano. Amen. Dear, Bonofono, Achechen, Alfano Lumum, or you so in China, or Nene ho. Amen. Well, yes, so demo, Miss Shra in China so. Me the Yesu den shira nkyene so me shira nkyene so me the Abraham ne Isaac ne Jacob nyankopon shira nkyene so wo Yesu den mo na me shira so ahwefo ne tiefo nyinanka amen amen nyankopon shira ahwefo ne tiefo nkyene hyehyɛ wa ho ne obetime de be ago nsuo mo e de adware de opesa wo de ye biara obetime de aye empo dem na ososo da ya basa wa wadwuma wa bie obetime de bie go na onyankopon enam so a obedi adanse ade biara eye firi wa barabom a eye wonkyene eba sabre fa kitu bi ka wo ketrema so kitu bi enya ne kese onkyene no ade bi esesa won saka bosome won sabeka bosome won sabeka bosome ages won sabeka wo nyame agya oba ne soson konkodimo amen amen nyame shira wo pi ene de awrade soma me se me ne masofo ene mapamfo ene CEDAR awa ahwefo ne tiefo me yeni adanse pi beba me so ba asase we so ema botae on CEDAR on kire ne nyira da o medi awrade achi enkobro nsam gyemu da ene obeti nyame fi opese oye papa opese osum nyame opese obo abrabo trene ontimi mmo obebo obede ho na obeka se afede mitumi ade nyina ye Kristo a ohye medini enam se ye de mbre na ye adwuma ewa fidie su ntino baby edure ye de ye numbers no ebeto screen enim Kevin osan ya ata MC Yard monfa ye numbers no ento screen so ye numbers re nyina ye free fidie so a for 1 hour obetimi afre yen every 11 hoko nyina ofra onya ye biom every say ye free ha ya san kwa sore dem akoto adwumadie no so numbers ne ye mensa de obefre bia no obenyaye de de kan ye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 number tosu mienu ye 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 number etwatoɔ ye 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 number 3 nyina me de 1 hour esiwo ofra ya obenya ye bo pese ye no bompa afa me bompa ya gunsuo no so na documents no so obo yare pa nsuo no ya nom de moja mo yade ntimu yade betu ayera afa urade nsuo biara obidia fidie iso nsuo nani Yesu moja enane ayare sansuo nsuo enane miracle water in the name of Jesus amen the omadi nsuo beye bia adanse mara afa me bompa is documents bia odia to TV nanim me bompa is nyame favor nyame grace me twe adanse egu so wo Yesu dem amen amen nyame shiro yamre no eye Monday to Friday Yesu ama eye dwada yesan no obehia na ochena no pa ebo sese akona fa ofidie no to sompa empa ya me no boy ni direction ya no na media ma manfo a omudi adanse akesi nti ochena
anopa ye ochome meneda e box 6 e kona fa ofidie no to ho over 2.5 hours ye be yi wona omo ne me bo mpa ye sei ya ne omo tie nyame asem omo de ye adwuma no obeti wona dance onso so obedi adanse ne bi nyankopon hira manyi ofidie ne mfre Sompa TV mi free hey na asofo foforo ba mo so de nyame asem ne mpaebo no bi brew na okoso ano no mo soma obeye nhira nyame nhira o baba Sompa free titi oh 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 Sompa free titi oh Sompa FM and TV Sompa TV Emma Akitiapa.